Some preduasa, Obedi Sikaso Bedaji, Nana me to home for say, Nana Mutiti Unconyasu near Kabia, and Nana Mutia, the already Katia. Now you shen Sakat Australia, as I say. Asantehene will be no be so Becca Santia, no the Asantehene in Befam. I was a brand new crowd for anyone to me and your family. And then another me as Mr. Concon, no one can eat me and Canimum, no one friend, Yanin Quadia was Samado. No one yet dancing you as so, na Encanny was Samado, no one said the city. And Penisu Crumpet to do Namuanke Bika. One more was Santa Memoir, a Sebio Brumonia Santa for Nanso Assassin or Motier. Do one also to Manimubi. I know Joseph Ukrainian in the Maya. Babu mu Joseph ni nyina na yi ni mae. Nanso so hwe Joseph na bakosam a obia wo anim wonyam no ye jojo. Obia nyame anim wonyam da wo so na nyansa tiw mu wo odote ma bia ko ye wo kwa anim no ye jojo. Sa na te wo mfa ho totroto. Enti said ye Jesus ya mana mfa ne wani Roma afa mana mfa ne wani no. So wodi nti ye ne sa enti kotokoi ne asantema wodi nti enti no mo ye sa ne akure da nyame ase the more na wusu no ne yeso ye na wo boy edin ne obi busa se wo mo ne hwan mo na mo chirechi akwayo enti wo mo ya chirechi kwa amaye sa na tie uko sesi ye na uko pie so se wo bi toto ayampia wo kansem hunu kira santeman ene achiame a wo ba be frɛ me ma na wa be fisi dabi na be ma ne hwan Mia, me na me fa me ho na manye me ho na ma wo me be ma ne mia na sa ne mi ko fia ba na me ko ne ntokwa ne to atwade a na me ye den me ko ne ntokwa ne to atwa me ko e wo ho na me ko ho me ko me ma no we ne sa me preduasa nya body apese nkwa na me didie ena nya masanti fufu ne masante kwa prekese ne adwen na me didie na mo me de cancer mpa di akra de ma asanteman be cancer mpa de sha asante ani monyam na me ka wo mo ka asante ho asamba me dom gu pupu na se eti me ko 1,000 me ko onyina na usa de me ma ete say Bible mun nsem no me ma say VW ati krete akwa me ko me na nkwa no so bi tafra so kwa me so me na nkwa no so bi me ma say remote no ma me mo akwanya me gya mo akọ wo mo a eka ensama hodo fa santeman ho Councillor Lutrot what nasem na waka oh wo mo de wo mo ni di what nasem maintain was say ya na nka me mpentie ya na me te ho ka te ka kra kire me wo chese kuma se de ye kura se wa man kana wani nti ana ye ko ya ne ko nka ko kire wo nyansa me so me ka kire no ya ne ko no Lutrot ya ne pa be kire ne nyansa ya bana ne say woni wani nti ya na me ba na be kire nyansa woni wani nti ya na me ba be kire nyansa enti nyasa ye nti akura se ye de ye ho ara ne ye kwaje fa ho de o manyo mo fa ho de ya nye fa ho de asa na o munya fa ho de na Lutrot wani waso be kasa mamo agina sama tumu Lutrot onye obi ya sabi me na mfiafia mi tutu ba koto wenim Disney Lutrot oh yeah na Lutrot no o de asa man kanfo Lutrot e man kanfo wonim so kasa gogogogo o te sa ankura hwi nim ne awo no presane so na ye de free sloba Lutrot de onye obi enti o kasa mamo na semu ye ya santefo de ni tutu ni me na ahima bra so ma na de bi nkonsa ya na me ne anim difo ene si akan me ne se be nkwankwahwe pensi akan yes sanse minim de mi fe na minim me ne nkwankwahwe pensi akan sanse me ya sante kwa minim de ne ya wo me ato nsa so na minim nyansa minim amamre ne amane enti obi a woni tire no me ne nsi akan dabi ya kasa nyansa fo ne tie na mpani so oboni tire fo kasa tire kokosati na nanam so otena bebuom enti wo ma wo munim nyansa wo de ka nyansa sante o e je Lutrot enti on de kasa munyai no kasa munyai no ohima panimfo ahodo obi se wo mbe swai mrante ana obi obekasa eti asanteman so asem yi mate bi pan se obi tena kasa mfonyini bi so edi nkomo bi tie asanteman ma koye asutwa ne ade we bi basa mbotwa ne so asati o enya da bia wo hu sesebe wo me yakasa ti o da bia na ya wo ya bagimfo enya da bia ne yebekasa na nya sabe agimifo nti na da bia besa ya adaje eti sabe sana nanom tete nkonwa so enti Bible say said your mind na kasa cheme sa na meye no enti yeso ye ka bi ti otwede mponyankopɔ betie ye ka bi cha asase yo betie enti ya ni asasa na pa hu ana branya gunsa ya pa ya kanchache na wo soro ni asase so obi obasoro ti asantema wo bra ye no obi nyae de ene nananom ne ni asama ye ye ni obi di asam so nananom ye ni bi mro ni fo na sa nananom samanfo ni udi asane so odi fa ye na abekɔ wato nananom wanse do enti ye de ye ni obi anwo daje ye ya sante na ye boye nana tumfo asantema wura kotokɔye ne won de wiase sufra no tikasi awi adwente nyansani ye wiase sufra no mane kwadwo mu fra ho yenyam eto apentia ye sufra no eto nyansani nim dia won ye fra no na no dagon tokwa bokontokwa na misa na adoma hene kwa bekɔ akɔgye siesie because one and they wo pere abakwasem opese na ye abakwasem foforo eso na hisu ni atwawie abakwasem de obi anya wanya wie asante hisu ye nya wie
eti na Adomahene pese enei wono so ya abakosam fofo ade de wiase fofo beba na besie se wiase fofo no se potogifo no sa betena na so mo jefa hode na so woni akwasibro ntumi konkode de hoda no obagina ni monyam eti na mekwa akotoko hina se beto nani wo ko amane no na me hwe se nka wadie enka Adomahene be ya fase kwa na nko akọ no akwasiesie no wode agina ni monyam aso wantumi mampani was wadie gisi otumfo bam ono kra wo se so mampani no eto apenti no sufra kotoko hene eka obi ni se ye kotua ka ye sufra kotoko hene ato so wo anim difu a wono wo hwe nanimu a wo se bibi eba eti se wo nyina akosna se mo de sebi mu nsua nyansa mu se papa no wo ye ni hwe nyeye ye ne ko World Bank ade so so utiri so kon so ke betumi de wako World Bank Kevin Taylor nam sali ani ye kasa so ka so papa yo hene enka we betumi akwasiesie bokonto kwa na nka mo de age mu ani mo nya mebo a na so butumi nye ye se beku di fata no mpani se fata na kono enye ba bi e mo e ma ye bo ampenye ba bi a ye so kotoko hene afatana kono wiase nim difo nyina bra Queen Elizabeth okọ ne kreche ne mpanifo ya amamne ne amane afra no ya fra kotoko hene wana ne dikai muhuni ofra se ofantoma ofra so uru ni din waso se yonko otaw eti wiase nyina muntie se kotoko hene ofrantoma kon champa bo akwa wona na ne ntoma enyo ne dan enyo na do dasuom wona ba na wote se obi eyi na ne tinwi nka fam wo yonko no enti se wu so iba sante so dia na wadina ye se wu so ya sante dia nene no agina ye esa se ye soya sante so mane nya bibia mane nya ye so ba kotoko ni fie na se ye bone mrane a ayetie wasese ne ho asem se otiri mu a epraw se pie wa no so a so ya asam wonni di asunsumasusuma wo sum moto pamwo so eti asante de ani asante ye nya asante ho adwembone si asante na so de opesika koye okrom ye wo sore tie si atante a wo sika no benya eso anya hwe sasa asante ehire ni ekiri na se wo ti asante mem na se be de me kra me mra bo menso no me de masante na na be do no a eboa ma de oba bia no eyeye eti me ka che ma mo ti asante ma na mo ta asante sie se mu kum hu sie na de oso oba da asante no oba hira otufa na ode na koma bedi otumfo chi no ehira ba ya ne de ye nkasa ntia bra wanim na be kan bibi che Ghana for manya ne ntie se mo hwe na hwe ambotem ho oh na so ya de ho ya na obi na dai ya obi na dai aha eti ya de se nani wo ma mete oh debi ya de mo na mo omobro what you say when you dey woman na maji wasi me na so wo ka mu se ya de woman na maji wasi me na so na sa wo say wo te ho a e de se na no wa te ho na akọ ya de se ya yemfa ya de ho ya na obi what you say asante kun ya akọ akire vijan na sefo ya ye wodom enti ya se ya mobo dabi ya ni kro na ne miayam ekuro to ye ni kro na ne miayam eti ni kro na ne miayam na obi a mi kura tutumi ho a me se be mpredasa minya da aja me di mia na yam kakra beto ma na me di be mia mi ni kura na me mia yam eti so amoso ambete ho a ye ntie ye yemfa ho ye de ho ye je ye fa ho di asanda kwasi broni be ma mo fa ho die ye je ye fa ho di asanda kwasi broni be je fa ho die eti ye je fa ho die dada mo na se be mpredasa na mo nananom o mu yehufuo mo nananom yehufuo na mo kwa sha kwasi broni achie ana wo mukodi di wasa sichire kakra mbedi enti ensa kakra mo banum enti wo mukodi akwasi broni achie ye de akira mo sese be mpredasa ye nche ne ye prekasa ye de no ana ye di ye de tete ye eti ye di ne akwasi broni kon ye nsuro ene ne ye di mpai ene ne ani beri ya so akọ mi so no sabe na madane kwa mituya na mo nenam sabe na mo hyehyɛ abrofo chi na mo ka asa bakosam na ebetwe ye di muri na ebetwe na akọ beri se sabe mo adwini ne fie mo abeka no am ya soro ati asante amena asante ene ma banyam oyima ye da se pa da mo bepakuo no ho ntoma ne beba na afede wo ho bia ye di ato bo odi ni bi amidi ne abura so hema na de bi nkonse oba tie awia bom mu me hu ahiso me hu pia oba tie awia da ye da se ohima mesome da mase